100.7 Kasa fidie so Masem nie Masem nie ho de beka bia ma me asem to wa na wo hu se ka chefro na fine pony etimi ka asem kire no obia na sabia so ko so ka kire no ba bia wo so asem bedru ho na yan ka di ko ton kura asem ni ye dwumadi a so ya hye se rode ka fa na bet obi di ne nim die ne nyansa ketwa bi sisi no yesi adwuma se embe boa ma ya setena mu enya from emfa somdwe mra ya setena mu asase do obi Jeffrey Wunsem was ase galamseyers atu ahye so ana koko budie na etete mu to ya hu krata asem te sen panyina wori asase ne ma kra no ye ma ho die na abe ya inde nche no no aya kwa na de na etete wa asase ne ho utimi fo koye na japade wa asase a wudi usika atwe aka na ana asase ama obi asase kun sembi ade na fa beto ya hia kotoko fi ndo soko na ye hwema asomdwe emra waset apans asade enkoda setina mu tesen omoda mu tesen omode mu tesen na omusuku ko mu so tesen ya no fa asomdwe ya en bom enye ye ya kire ya na yo se bom one wo se dua bia wo ni sibrem wo bo no dia wo wo fa say e bantam to say to wabu ka e cha kwan wo to go fi na ye hwe se ba ya bedikini wo abusuanim obi agi wo japati enim saje betu ye nim ko pade na cha kwan ya ku ba bia do dwa ba be fa e do so fa betu ye nim na se fa ya so ye nyina di se ye so bi kan that now so some awesome na be say at what na be na wo mi san wo san nyem de to so nan no ba ma ne sa ani blows for the ball wo mo ne sa ball ba ni ko so ya ya de ho akekura hey yes na be ne wa fu ho na ni ho oba na ho ana ba ma ne I would bana bema akaka sabi akukudu kudro we akukudu na be owo bi eso wo kan so wo say da chi ebe ye da chi ebe ye one fa because ye di wude said ya wadre atwini mu ye pe ompe no enya ade a obeware bia mu da nemom ajapade bro obanum eno se be viana spenya beso na awafie no enim etia pa o ambe eni ya po bebe ya ya kwa ba ya to be ma be yem e ko ye wo fie ho ya konya
na ba me di aba ewo homma Sarah ena bosumi no munyina de obedi nkunim so Opemsuo radio ewa achade asronko bia wone hye nanimonyam de wonim ewa asante hono masomra faso abra wo frema the president na woyi ni nsambisa no na wotiri yi a waka enkunimdifo no ho na wonya achade bocho every Opemsuo 104.7 Opemsuo anniversary quiz mo asante sam ehun hia Me fear cry, me told you for lawyers. No much yamame. And Yasem Bia may call to Assam. 84 Peace and Love ADR Center. Oh, Peace and Love, dear. Obenya Butres, yes, you want some no Haruswa. Masu Bia, Mabia, one and Yasam no anthem. And Yesika say yes. Bibi Koswo, Jumama won't yase. A Japadia Niasa Manson. Our dear Winsome. Obana, Bema, and Tinwase. A few rat, need your own high. Dying and Tamuasem. Insurance Munsem. Obidoka. Obidian Yadin Ed to a Japadibi. Abusiamun Samwa at the Manswaba. A Samwa a bro sono. Fabadai Peace and Love ADR. Or an Imdifua. Or the Fiansa Nemra Kwanso Baby Wasem. Peace and Love ADR Center. Ewo Kumase. First floor. New Asaf Market. Building. Obey Asaf Interchange. Shanesu say Ghana Mra Ama Otumia or the Dias. 0244 268840 0506015 Peace and Love ADR Center. Yedia Sama Sunjeni Odo Ebefi. Odishia chinesini so enehene ohini chiniye ni diso santeni otufo setu abebio emfie adonunum afahye sevadmi chiniye mpamuda waya ahemfu chiniye hu sini video atwe honma asante royal umbrella oda chiniye video ne enweye adi ewo K University Tech Great Hall 12 April fiada anwumre nunsia oto nsafre na nanma ne nkwankwa nyina asante royal umbrella utu chiniye no oto ahini ni tumi Amanfwe otumfo set to otosumienu enyemfinhia dionunum ewa benjwa so momaye manamwe
hia say yebenya ahotoso adwom bi te say ye ade agege ye nwura tata ne senti mansia fikase mu ene ye wura hokani Lady Julia Osei tutu to kase say enintina wo kruchira dwom wo Ghana fa na nyina mekire wa hoden wo akansie mu wo bra wo da dwom a wo kruchira beto akire ye wura otumfo sa akansie beba so wo mansia fikase mu otumfo Osei tutu the second Jubilee Hall edan a afa kra na ye beti ano ewo eda efiada Opemsuo bosome eda etoso num no wo afiye mu metre Friday 5th April 2024 anopa no ndu baako amai momachi emra mensia emehwe moni so ade ne enwuma a efata yenra osante he efata wo yema wo ayiko tufo ahinye efata wo akunimia okutra jumbi to say Sam Asarebediako Frank Papa Beidu Reginald Francis Yabua Ajekum Engineer Daniel Yabua Berima Esumedu Sechi Samuel Dowena Mensah J.E. Nelson Emmanuel Ahin Amos George Tete Aduntuku abesi akani bi say Bantama Youth Choir Obuase Herald Choir Amamreso Youth Choir wonu nyina wo Asante Mantem Winneba Youth Choir Akon Show Choir Kasua Youth Choir enso ewo Mfimfini Mantem Temamans Choir and in Northern Accra Methodist Diocesan Choir so free and Cramantem ARS Choir free from Mantem Tamale Youth Choir free Atifi Mantem and afi Takwa Crusaders Choral almost so ewo atoye Mantem Dumtuku kese adwumedie esinisira so aye de Kumasi Evangel Choir Ghana Mama mayenyi yehene aye Osei tutu nyame kese ohene nyankwada wana wasa dwumedie asne ene Royal TV Mensia Palace ene the Kumasi Evangel Choir Ghana Yamautikwa Yura Kobiasa Ntiko hini otumfo se ntoba bio enye mfie dununum ewa benyas Miminda March of the Nimbus Minida Toswa Biasa afe 2024 ya eye clean up exercise Yura Kobiasa Ntiko hini otumfo se ntoba bio ebe dianimu amana nanomo bonichidom ama ya prapra kumase montini nyina so eduada Opemsuo bosome April nida etosu dunu obepo otumfo stand festival hontoma Opemsuo bosome April na wotumienu so no stamp mwanwaso a wode kro biasa Ntiko hini otumfo se tumfo nyina ye no Ghana Post pa hontoma ukuada April bosome nida etosu aduonu nan eye ukude sadai eye ahoho edwabo ya ebepa so wo manhia kotokofie bojare ya wada Opemsuo bosome ni nafo aduonu num eye evening fireworks efiada Opemsuo bosome ni nafo aduonu sia na otumfo se tutuba bio di ade no enfie aduonu num pepe sadai ye da ehuhia ma santema pa ne senti na mesumfe ku a ewo santema mu nyina baye na asia sum kase awo manhia kotokofie dwabrem adanyankopo ase ewo otumfo 25 years eho aduada okotonima bosome me ni da tosu sia ayo otumfo awoda obeko sensi Prince Anglican asorimu akoda nyamias me okotonima bosome ni da etosu dumienu aya kweside kase obubu bosome November afi 2024 odi otumfo se na nadima pepe every sessions baye no enfie wo apepepepepe enunti obebodwa kase ewo manhia otumfo oseri to the second auditorium asante manso buafo kukurupeja fa wosene mema mutu unkoso asante manso Yamautikwa Yura Kobiasa Ntiko hini otumfo se ntoba bio enye mfie dununum ewa
ewa benyas miminda March of the nimbus minute that was what biasa afi 2024 ya a clean up exercise yewra pro biasa ntiko to kohini otumfo se de to babio ebe dianimu amana nanom bonichidom ama ya propre kumase montini nyina so ejuoda oforisuo bosmi April nida etosu dum obepa otumfo stem festival hontoma oforisuo bosmi April na hotumienu so no stamp nwaso a wode kro biasa ntiko to kohini otumfo se de tumfo nyina ye no Ghana Post pa hontoma ukuada April bosmi de etosu aduonu nan eye ukude Saturday eye ahoho ejabo ya ebepa so wo manhia kotokofie bojare ye wada oforisuo bosmi ni na fodio nunum eye evening fireworks efiada oforisuo bosmi ni na fodio nusia na otumfo se tutu abia odi ade no enfie nunum pepe Saturday ye da ehuhia ma santema pa ne sent nyamesumfe kuwa ewo santema mu nyina baye na asia sum kase awo manhia kotokofie dwabrem ade nyankopo ase ewo otumfo 25 years ajuada okotonima bosmi me ni de tosu sia ayotumfo awoda obeko sensi Prince Anglican asorimu akodda nyamias me okotonima bosmi ni da etosu dumlenu aya kweside kese obubu bosmi November afi 2024 odi otumfo se na nadina pepe every sessions baye no enfie wo apepepepepe enunti obebodwa kese ewo manhia otumfo osedi to the second auditorium asante manso wo fokukuru peja fa wosene mema mudu wonkoso asante manso etiefo midamase samuma yitwa ye ho kwaje yaboafo nkracho ebaayem sadia de manu guso American mibisa se kantete no na ka wo kwa ware mpanifo bovra efia wo peso kwa warem na ehwehwemu bia esafata bia no mpanifo akwaye nanka omato mo boase akwasre amam enso enadie wo behu agema pia wasmede wababa abnadu fie pia wasmede be ma aba die ben na ekoso die na ekoso eno ne yamani hunu ya na ana die ntia tia ye ntie mpanyina asem ana ye pa ye de ye de ye pa bia ntia okase akwaba Maame Dufie meje so ajman enne kantete no na ka wo ware na nanom ana mpanifo bo refi apeso okum ni akohwe se suban boni bi wo mu asabie son ekire bu ne pema no ana oba ne kohia na mo wo a sa suban ne bi so amom re busuanim enso enne ye de wo behu na enne de wo behu no na we yakofa de ope enche na nsape na ware no abu wo behu me nware bi menye sei asade ye share da share nipa na ne de ne koma ba ma no ana ye de oba no ebre no die benti na ma sa ne ma yi ekoso sa ye hwe nua ba ya ba me ya bonani wo ba pemfo asempes ye nya ne ho ade one na koshia wa wo miensa osanyim de to so nan ajima me bisa me hu biom se die na ekoso Maame Dufie medase. That's a question ya wabusa me a very broad question. Nemo asem no a wo kae no. A answer anase ayi asem no nyina mpo ano dada. But ayi ano dada. Se tete no na obi kwa awade a ewo kwan a ye faso e de kwa awade no. Ene ye se ne ye ne ankasa ye de mpanimfo hyehye to wo no ya sesa no ye fa kwan foforo so. Enti ye fa kwan foforo nse sa ansensem ye ACCA no me de enya me nwanwa biu because adibia mpanimfo ye to ho no Dufie ayewu eti se wo ho na wa mamre wo to twene a na okofa wo bi dia Dufie nya ade se wo de no wo betimi ehunu so because obia ne kwan a wo fa so a wo wade enti abrofo na wade no omo nsesa no ena ye de ya to atwene se ye kofa abrofo no de no eti san se abrofo no de ne ya mfa nhye yase nenka ya mamre hunti no enya de se betime wie peye da because ka abrofo no so jai be fa ye de a emfa ho se ye de enso na e papa ka enye yie
baabia afro ne omamamre baabia afro ne kwan a omofa so a omowade enti awade na ye ka ho asem no eya ade a Nyankopɔn na ahyehye a efri tete ene wo ho enti se wo ye wadwene se se de saa tete awade no ye yi afri ho na ya modernize no a enye yiye Dufie ye wade a memfa nse ye bitimi modernize no ewo ho ade bi wo kra memfa nse se de America ne bi aka bi kura ne ai no so se de ye sisem awade de ye nya ne saa o awade de se de nanam si hye no se uhu oba a esese wutimi nya abotre na yetimi busa oba na se yie na ye nhwehwemu a ese fata because awade na ye ka ho asem no ne kwan eware papa ene enya nsafufuo ene yaka bi eda yi ahwe enye man ya kan so na ja kwoto na man ya bi and taste ye nya ne saa wodu hu ko wuramu a waka enti se unya abotre na uma mpanimfo edi nipa no ho adanse abusua ni abusua nyina hia matem ho ase a atwe na okokasa ye beka sekolo wanite na etwem na ma modo ba ye kura bo wariem oba makwa ko hu no oba makwa ko hu no woni ho akoka kira oba so wanya oba bi ama no ba ye a ye bebo no ahwe aduane nya ode na mato anana no so enti se de wo ka no awade de kopem se ye beko ye chi na ekwan a ye fa so a ye ware ye tete hode no ya nko ye chi ankofa de a Dufie enye radio ni ebe koso aka awade ni be koso aguaguaguagu ama me sei ebre bi ba ye ka awade ho asema ebe twam because ade bi a memfa nse egusu a egu bia no Dufie be duru bra bi a saa de no nya de se ebe wo ho biu enti de obetia nse ye se kane na ye fra bibi awade enti akola bi etias saa eno no eye den enti anhwe yi a enkola na omo ba no sua na ombe sua ho ade se kane ne ye wo bibi a ye fe nse awade but omo penso de ebeduru ho no na bi ni ho biu because e say sa wo hwa sa awade no obia ni je ho eso omo a omawura mu ni pese ye pie ade ntira because e say ne sa atete ho no omo pepre wo mo ho said o ka ma me hu oba bi edi ne ho adanse e kire wo a o ma me choice ne de wani nya ho because wo no akwa hunu de oye kama na ye kase obi ye kama enye nanimu na ye de hwe na emum ne kama ne ewo nimu ni su ene ye kase obi ye kama etisi etu su no to twene na se de adwene se enipa no ebia na appearance keke eni ejina so ede awade dia Dufie na akwa ese o kwa akotoka na eka na wa ma ya testi engine wa ma ya nhwe na mo ka ni tontura na ne fe no e na wo de kwa akoto saa na na awade no aye nti se ene obi ka kire me se emabua ya na ne ho ya mesere se momu ne ma ho akwa atwe se ne mema e ho akwa atwe se ma ne nam ho emema ne nam ho ade ne yenware ware ye ho because suban no ankasa ye ka no eni ho enti se wo ye oba na obi bia wo ho se wo ye oba na suban no eni ho a Dufie wo ba na wo ye no enwie peye saa so na wo ye bema na wasam emfa kwamu a na wo ye oba bi esanse ofi se wasi so wo pe bema bi anasa wo pe ka keke se de be ya ye beka se oba we die ya hye na nimonyam no sebe ka wo tena ho a kemfa so ye dey wo so eti se de wo ka no awade na memfa nse ye de modernization abam akwa wo bi amamre ne na mane aba be wura mu no na ya to ye de no atwene no Dufie mesi ehu pa because awade na ye ka ho asem no se mo ware na mo ware yi a ena mo ma no mutimi ehwe wo mo Dufie se obi ani ho a wone ne yere te awade
omote wo sa awarefo a omawu a obi beka se onhwe no da because amu nyina mote fa ako a se ene amu konko ba ako na mbe no akora enkola ne ye 10 kora na mu nyina madi be se awade gyaye no eba akola ne ekwa akotena baabi be ma no so asa akwa oba foforo sa oba na akwa no esese wo hwe no ne ba so akodi baabi ne yire no so betwe no se won hwa akola no ne nyina awade gyaye ne na kwafa asanse we nyina eba aye o because I wonne wo yire ete ho a eno na nkola no kra mutimi etenetene wo mo akola ne ye bibi na nya na wo chese ade wei ye nye ne saa o be akola ne kodi baabi ne wo nya wo bia ama ne nka bibi nkyere no a wono de wo ye bia ofiri se eye no fie se o ya akola e wo se de wo sire dwene fa ena wo nyini soso a e wo se de wo si ya dai adwene fa akoda bia nim se ne maami wo sika wo maami o basika bia nim so papa wo sika etu okofa asem ba fie kra jima me fa wo ntwem na no school bi wo Kumasi ha se opoku ware beka nanka ya mu be breaki aba Easter no nanka ni kwan se nkoda ni free school wa bra ye ma wo mo kwan ene nkoda yi dodo na adwane ye wa bra ye de to platform so say adechia na obatan bia mbefa ne ba in free school na nkoda ni nkofie nkoda adwane ye na pro 500 nkoda ni nyina adwane free school mu ho ya asemo amoko school endra ye di botanize wo mo awofo no bi so wo mo ntiase enya mi do ne mo to de bia ye ma ye mane hu se emra ewo baabi se ya ntia ye mane na dachi bi ye besun eya ebnada na nkoda ni ba fie no ane na de chiye wupu ada no susu ye be ne dem susu ye be ne dem hwe kwan kasie yi ne nkoda adwane ene yase nkura ni pefie abade o mo metena fie no mo mra school da bia mo nye day so pese obetena fie ai eya me ya yesrese mpanifo no we di o mo temper justice with mercy yesra wo mo de na ke yem fan twen koda na so na mom ye ne ye mane nkasa se ne ye jeje wo ma da chi e besu na ene koda abapan we cars me fa we twem Anglican secondary school ebo no nkunu na enkola ni hurihuri obia pani wo hwe cars school wo mo chen yayi asoro mo ye hwetete se ya oba wo car school a misra ma mpa ibo bugede ya papa fa no kra na make na sa kra wo huri ha jon pa o na ba ko kra bra bi mko pie so do tun sa akoda na fe ni ye training ye de na si ba ko kon ho na ba ko pia na ya be hwe fom okoso na eho esumu nko am ye de ko gina ho na metiem wo ya ni esan to bo bo ke achimai ye ma e ko no ani enyan ti ye mate tie mo esa bo awura ho kakra ye mate tie mu no si ya me ye ni anko ho ni ammo mpaye titiru ni awareja ya asema abo ka titiru ye menua no mo ma no wuja awade ya nya wadwini se wuja ba ma ne nkwanti wuja oba wo ma na ka ho dabi wonya ready so betima hwa wo ma enwina awareja ye ho wonya obia wani bring adwuma ubetima ye adwuma because enye wadwiri sa wuja awade ya ma ba ma abeti sika ma za mare wo ma obeka chro se mpla ne ye yi a wo fie no mo wo ti mesramo ene enkoda ne niema wo mo ye niema ekoso wo secondary schools no wote ho na wo ba ba fie won kita exit wodi tumi bia kra ta kita ne de ntia wo ba fie na ne kra teachers wo yare na house master afro wo ba yare be fa no enso mi nim nkoda no bi wo wa da bia wo da oya boda o enso ya pon na the students no aba ma me nka hwe papa nka hwe ni yakoyes ye yi na free school mu afa na baka authorities ni tirimode mesra mo ma ya ninda ho ni e no ya we de ma fa fidie so opoku ware mpanifo a mo ka bi ewom yesra mo koda 500 no mo do so o ma anya ni ye de mo ye right 100% sa mo de ye na so ye di kotodwa agu fom mo fa ncha ye mai na asotwe bi wo ho a park na fu pa afekra ye mo ndo omundo pa baby afu na kasa ni pa ko no omudwane ye no omu move from house to house bathrooms no
omo bat houses no omo ntwima house bia papa na ko bia njai ai sankofo ni ntwi ankopem so omo ba wie school yesam obi wo ho free sunwane na ba school obi free tema obi free bechem obi kwati kumasi ha yanso ba bi ote kwava obi ti sa be kwa ni ade a obi heden kesika e bia na maame ni nibi ti e besro pokuware nkoda na anya ade na yenya awofo bedru omo de abeto yanim wa ha sei ye de oma ye the headmaster or ye right sa ye na so e chaupa na yesre na nanom nka bi maye na ye ma no ye mo home rescue na bathrooms ne de ni adon ba bi adobia ekuma kra ye mpanua kra ye mo mumbu no mo fansu ye nyansa ado ye mo no pa yo mo no pa ankola bonne sem no edoso ai teacher ni na o kire wade no sa suban no na okoda na di a ko timi ko university ebe kire wade dia ko na so keti ai ne kasefo no edura na dua na no fada gabi basilica ai fada gabriel ne ka ye tubo se e wo twabo keti ai ne kas yesre sa schools ne mienu so so no empanifo mo mani nko ho ne nkoda abone nsem no ye agensem e wo ho kas ho kakra no kas kra de se de nkura ne hurihuri wo no na ema ne nam gatem abra wo mani awu bi o Dufie nya wo nko an na wahu mesuma hu bebrebe abon 9 o'clock obi ampa ni wa ye ke wo ho ye papa no ye nua no ma posifo no ya be ye nka mo de kas school no wo ni nyina mo ntwa ho nhira ma ye ne dro na dro ba time pa wada ni afro so obansam obu ni kon mobu ye den ya wo huri wo yes samo kas what the agreement e ti mo Maame Dufie dia o kan mi mahunu bebrebe na minim se enkola no a memfa nse ya no mokọ sa secondary school no ya na enkola ni high job ehuri nko a na kọ sa school no dia minim because awo tintin we pa na mu huri a wo dwene ho a sa tam no wa huri sa awo no ehine fa na wo kọ na Dufie dia ya me ya ne se wo be chi sa enkola no na ye wo mu a wo mu ni bi te se me papa ne me maame emma ena yesa ade no ama debi oh because obi a memfa ne se oye president obi ye minister saafo no ye nipa na mu wo school mu no Dufie no ma ben papa obi ye lawyer wo ye nipa o different nkoda abremu ena wa ben sa na odeko eti obi a ohurihuri wo a wonye discipline e wo school mu no me se daache ebe ye wo dene o asetena no be ye wo dene me se kane no ana bofre abu na anka abu no sa de ni nyina esan eti se and now yet to Ghana ha wo to bia wo se me ensa tensi ai enketin so as baako 2 city ai chese bofre de o ko se bi si obi bia bofre kwa de bofre wa ha no abobi 10 cities na bofre kwa de on 5 cities bofre te se sebe mesra me kan bofre te se wi ya aduane ye di ni wuram kane no obi eni ho kwa bofre odi ni fie be wo ta di bofre ofie kwa wo fa beka se ye beka se munya aduane ye da yi eni eso ne bofre bo aye dendende eti sa nkola no a omo ye sa de hwe Dufie on se obia kira de ne duru abi a na waya na wajai na oba be ye lawyer anase na owura profession fufurum adenjira enye na katua ni pese o mese nkola na so odene because oba baako ebi a wokra wontimi control no na sa nkola bebrebe we nyina ye gye yakogu a teacher for so say se teacher ni handle nkola na dwene nyenyenyenyenye ma wo dwene ho a wonti ase me kai se misha se me ya ade na nya me na say ade ensamfu na odie no sa na teacher ni kire wo na me teacher ni no school mu ho no me kodi mere sign na wo school mu ho se awofo no responsibility do na ma gya de agu teachers no so ene se kura de esan say yes ye mo nkola nti no nkola na take that undue advantage edi nsem hunu kan ni say me say wonye nipa a wo ye discipline so wo ye bibi baby say bia form 4
anasi JSS one kasa anya ade esa obe ha ho akọ secondary school because discipline ankasa wo ho uguru ho ase de ebesi atwi wo no ye kọ secondary school yakoto form 5 for maamefo ne papafo pa na baabi o munam kra wontimi ye dey emfa ho eti wo mu kra no mu ko school se seniors no se wo di buo ma wo mu de a agentina wo ba adwuma mu a wo mfa buo dey emma ye mpanimfo enti system no a ekọ no enye se wakwa tena class ne bia science no watimi atwa kekewu enye no ni school no eno de ese set bi na wo wi a na ye de amaw na mo se wo ba oman ni eda ba ye adwuma ye busa se suban ben na memfa nse wo de ba ba yesa because akola memfa nse wo huri wo akwa di bone na ye tira nye yie na sa akola no wonya enlistment ekoye police ni a sa akola onya konfo ana Dufie nye bi na obi kwaji police ni bi kwaji obi abobo ya no you so me ho obi odi akosha adura no kromfo direct what you say kromfo direct nti sa enipa sa kani se Dufie obi abobo ya no wakoton we are secondary school so dey fa wo ko di nti sa ankola school mo ma no bubu box ni nyina no na we ka ho Dufie only say kani se so we edana asemo ana meka we school na ebia wo call police anaso wo kwa yibia wo set ye kama sedien on se kani se obi ni mirika tu a on de okọ soldier enlistment a ye fa ne direct but ade ho hia wo mo no ye be ka che so ko school mu ekoje o testimony abra se testimony no anya papa me ka na wo se wo papa ye president wo na wo papa ye hwan ye mfa wo da and ye busa se enne enkola akọ enlistment na kwa ye fa soldier for kra obi o wa se na fukura se de eni se de osite wontimi nkomirika bia yes ya fa na ayi me makọ enlistment wak Dufie wuduru ho anu wagoro na aka opi emirika wo be kọlo ye bese ehun se sa force so work no ubetimi aya na because e ya adwuma bi aye kan no Dufie dini o obi de minyan ele che bi wo fa se de abi sa de minyan o da probably say ono ya bono ya take no punishment bibi papa bia free member e ma ne ye timid ana ebro ma nipa ye timid wa ye tebo ana say edi hu keke ena ehye nipa mu ti ebro de ye mfante tenkoda e wo school mu kwame ye ka say ye monkoda ye so omo ndo no omo nsam nsi ncheche na omo hwe omo nsam ka dia omo nsam aye na e kire bi omo ntwa wo obiem e kire bi omo ndwane you because me see the two platforms so teachers ni bi frefre ya ka sa mo mefa nkura ne nso hwe na mamba na nkoda na atwa akwan presentance kwan na nyame asomo se de kum nipa nkoda wo na mo agi chese mi bi sase ebna da na mo ko fia na dwo no na anwumre na onan no ani ade chi no nsia boda na na ke so mo nko no die bye obo ko fia die na si ye on say na oba tan na oba ne ba fia no bi sase die nti no oba ye enka ma me ba ko so ne bansam de ne ko se se mo ma na so wa bench me sa de na ba Dufie asem nya won say awofo no ene na me ba mo si hwe obi wo ho ase wonne wo ba etifie obi okwa ne nkola abone sem no Dufie onye ma awofo ni nhunu da na mo so woni obi kotena anaso okọ school mu a ehwa na obenya wo ba no ehu information eti se akola wo de wo ho eti se menka se me ba ne de ontesa ebia wo wanimu no ene onye eno ehu na mo okọ school mu a enima oye no enya enti se wo ba ya bibi etesa se de Dufie wo ka no na ya so ya de wo koni akotwa wo to ma eno ahụ no kwame si adore kura me ya mundo na se kan of the be pray from kwame what you was ye te ga omo beto si e be di but na izo o ma obi free he obi na ntia na obi ma me be kwa kwa dan di enkoda no opoku arefo no awo so mundo na se wo mo kokura wo mo to sekai sekai de kwa kwa de ese so mundo na wo Dufie ya hwa de wo ko school no wonya free education ola girls me anya free education wonya free se nkola no anya free education na mudi nsemu enti aduane ese se omudi no obi mfa ma ye nkoje asase na
apart from me say wo mo a Dufie nya ehokora ye nko ba bi ji sa adwira ye nko ji asase kese ho e wa ye de mo ko no ma kwa akodo even aside from kola no ya kola money kra no free education no is about time a enkola ni no new operation feed yourself enkola no manyini esase mo ye enye saa o mo tiri me mo no o se ye garden se dia o se ye o se ye commercial farming pa free education e dey asemabo you will nipa dodo bia na nko mo nya nko mo be ko school na so niema ye de mo so o mo ntoto a wo ma nya sika anto entire mo ntimi anko sanko fukuo na bia nko mo le ko school ko ma nko dwane o e ko ma nko free war no ti ye ka ni se ni yesramo afi atwa mo no mo tete niema ni bi so de na ye je adwaye ni aje power zone na ya je liquid soap team row park me bia kra ya jibi ya je prayer ya je second ya je mosquito spray at mine it's too much anu odin se say the school fees dey ya betwa o se e ba sa no asa kwa kohyemu ya abro so asa kwa makwa bia no wo kwa yetwia wo de sa de ma ni nyina kwa ejo wo de toto ho ana se free ayi ni kra header de eni o se ase enti ye be sere se enkola no asa mo ti free otua no ya aye o mo de too much etrimode Dufie se utimi o de bibiri ba enkola ni ewi a o mo ntimi nyima leaders papa bia enti niam akola no students over 500 na mo adwane ai o se ase ade ntino na ya beka se teachers na nhwe mu yie na teachers wa ye dey teachers dey no mai abra de atwe me ma me ba ha na mo ka awaresem ende no agensem na emante ne mabawa no ni obi a pe ena kire se oye na wo mo ye na se ebo wo mu tiri so a afei ena na awofo no enso ebemu na ni nyina na ne fa kese ekogina se emayo na nyina yentimi emfa kokobo bi entowo mu adwene mu se kokobo bi ti se de se akora no wo ma ne hunu se wantena se na se o mabema bia kono ho a wo de ohaw ene beba beto ono ankasa ne so hu eno ne nkyerɛkyerɛ bia se etimi di wura enkwada no mu bra wadi 10 years eko na se ene minimum obi a odi 11 years na wo woye America se wadi be 13 14 wa wumienu enso enya war papa bia so hunti no enkwala no nyine no yemfa saade no ento wo mutrim se bo ho ban be ma bia ni ho e so ma na ho kwan ma ne ba ho se wo de saade no hya kwala no trim na wo kasa kire no ma no konu mu yi a obi dada no a obehunu nyansa na ne maame ya na ne papa kura obona mane ena mantie no so a monso mo ba no monka hunu se sagro no a modi piapia maayo anam no wo mo ekomu no enye enam se bi kura wuni dan wuni adwuma obi dem na wo da obi de no akọ na se nipa no se nipa no onyinsen a na wo ye ne den enti se awofo ye ma ye ni ekọ ema no ho ema ante ne maba wa nyina na ye tu wo mfo e wo sa de no ema ya fu ya kakraka anya gari ne yedi na etu ya madaroma na mudi bibia to mama ye titu wo mfo mayo ano ne ameka kire wo mu ne se bio o ma ho kwa ma be ma bi aba ho no ade a eba eni se obenyinsen na wan kasa wa ye krado se unyinsen a ubetimi asom ohun eninti saade no de esi ebo wo mu kokopa se kwan bia ni ho so ye abayo a wadi mfie edu ekono wo ma be ma bi dada wo kwa bia so se wo no obeda na opene so emano awofo momfa nto mo matrim eyie emayen na emema nso yentu ye ma mema fo na ni nyina na wo kanu a ba mu wa bi wo ho a onam wiase kwa onise ena wo munini eninti wayesa brechie ena onam ena pubebebe na ode nam na sankwada no na edi nsemone papa empanimfo bi nso ewo mayi mu a wo mo senkrofo ma wo mo nkwadwuma o
wɔn tete mfikyire ne mmayewa a wɔn nkɔ school a yasoma no na wadaadaa no a na wakɔfa no ɛho asɛm ba nso a wɔn pɛ hwɛ nti yɛbɛsrɛ sɛ suban no ɛnyɛ ɛma nkwadaa bebree na aba wiase a wɔn ni se no kwadaa bebree pubɛbɛbɛ na ɔde nam so ho na abirekyie deɛ sɛ bɛ ne mu saa yo Yeah, and now what is say? Patch on me, where you? You think I'm yes, oh, we didn't say. The patch on me, the yak can do. Yak need to. I'm no free professor. If you do my enough, You, not yet, my baby, son of pay. I want to say me, no, the mabaha. Who pay Biana when you've been uncle? Bearmano said you will see a minute. And I jammed the barber dance on pa. Opemsuo, Opemsuo, Opemsuo. 104.7. Opemsuo 104.7. It was my dear fear at your moon 58 years. 58 years. Many bearman while in fear, dear son, and see any. My dear, Yawo my moon, my dear. Mamma, me and son, and mammy, you know. Many bearman, I shall see a war, inch a crabiase. Naja, you didn't know why you cause a cotico. And she saw. Jacob, and Masem ya. And yet, what to make her and some chilame, and yet, men and I'm hot to me in some point or basses and about me to ask us a crowd and a quada. Menya bonnet. Oh, men and a masano, I catch them. I don't know what done a bear manner. Darby. Say, Obadia, say, a Jumadin, Satam so my wo, a bassa. Any at it, no, I was swatted. And Tiaja, meaning in a moi, say you were your tea cocoa. Tia, when a castle in your master catch him and say, Ya, a why I quad ye, young conquer pe, a when I'm more dear, a per se, your quiet Jumania de Backroom Babobra. Into a casa, message of me quite me a Jumadin pa, me to an metuasano, I do. Bear my crown, I want to minimum. Be ya Juma pa. And tia Juma, a Juma yasuna Sikaba. And Raffin Nessica Nasa, me who know the bay. Sa, Tia, no. Yes, I do more come home. Tia do door more, Santi, actually, me shall in a sequono. Then yet, Tia feel like I say, Opemsuo 104.7. Okay, me and you because of cocoa cram at 10 of us will be in the summer. And your dog money a bear fee. Me bear fee, to me bear fee no. Oko bromo no ba ya se mo na dan ntete wa ma mesika timeti ya sa wo ode na ho kwada so wo de tone mpaboa nti ewo mu ana wo ba sa tam na me na wo me yensa ewo mu ana wo ba fie wo ba na be ka chem se ya sika na hye afeso so me nua na me ne tone mpaboa no okwa nkran nti fie wura kra so wo je ne dan ene nani ne suo aduane obedi kura wonya bi na sabra o sha se so oton paboa no e wo de na ho kwada so na himfa na no wote no o de na ho kwada so no mo ba a to da bia na waba a to da bia na waba ho papa bia na waba ho sa wo ho ai aja sa no one me yenti a kire no ka chem se sika na hye ti ndi obedi kura ya den ti to da bia wo pai car wo be pai car sa tam na me krom ka sika kura na nuru 1 cedi wo be pai car ni wanya sika na ade aba wo ba ma no aduane amodi me kromfo nyina be de madanse ye sa tam ne eto abo ho me soa sabo a papampam me soa abo ba bia omo be yi a ka ne ntimi nkwafa no ya soa begu ba bia ka betuma kwafa me ne madanfo ba ko nyame fa ne kransi yetimi soa double azre ya soa miensa dakro wo betena ho me no aduane ma di to bi kra wo ba wo ne wonam fufo enso me mpa ba me no aduane ma di na wo kwa mama ka sika afere ada wo ba wo de su oh mama me te wono me obi a ahomabro mi tirim pa be ma wo ne na ma wo timi ka ma etin sunu ana se wo yonko ba wo nam boy me boka kra ne dai ha me
Yes, what kind of baby now will be a catcher and I what it. Wouldn't it nam? No, the need travel. And so may your mother say, Mammy, way, and then my yes is on, and then what I hear bano. A young na dear or dog, and I say, dear friend, whom I brought to chain, now whom I brought the young fan, how about him. Mammy, what the entire and some day, and a year and some year, and papa catch the winning animal. Now, until him who jay. Maintaining who jay. Dear quiet and say, may your mother say, some will how no. Sad and mending him. And not telling you, I'm funny crazy ye. Offer, okay, send me now, head as what I meet him. Was it said, be yet the adrenaline pet, Mr. Who just so. Na se bi woni kromfo woni wudini na nano mani mu a eba wo mamu nu niensa se bi pese me dwonso fa ko ne twa afro de hunu se wodi awudifo num abeka wukunu ne ho amoma yensia wodi ensia so abeka ho ama na yenson ti se bi nye de adwene pa ne so ofuja so benya na nkoda nsom na nka ne ho adwene form to obi wo ho aye be hunu ne manum ne mamiensa obi apapa nko ofa ye wo suban bone wo ho ne wo obi a ne su ne ne ban enye ene wode ne ti pempem e bossa abra no na obi so wo ho a ne tiri nye okoba bia emmoa no na ne wode akopem ha no wode akobo ha na ama ne mana kofri eja no ahodo efie ti maame sa su ne de me ka kire me nua no maame no me pese me dwo so fa akone twa ahuro no enye da bia na ahuro ne twa e de asomdwe ba fie ahuro bi wo ho e betwa awie no na abo ntetea e na etu aguso e bi wo ho e betwa awie no na seka twe ebem ti subane enya de wo pe no entie de nipa beka pe wo ba bi tena wo mu ya onim de obenya yentie o enti menene yasanti me yanam se nya hwe so obeta na obeta ete de ontumra to obetu betena me krom menene na anete ho oba ya ncha na msanyin se na ma wo me yasa me sanyin se me ba ba ma ba ko do to so nan no aja menene e wo ho saa ne mi bubuja mi konsupa mi kwabra wiawe chese wa ya ne de na obeye wa ma ya bibia Watifako nti me kwa afuo mu a ebia ye kobubuja menene na kobubuja ne abeton me konsupa ebia otimi kobuma obubu nsu na mesome soa nti menene de saa enti me wo me ba no na o ka kire me se ya me pese me tukwan na me se pese otukwan sika ni ho me so saa bo akakra me so aye no na se me wo a me di bedidi nti saa na tie de a ye wo mefu o hasata me kro masase ne entete ene emme ewo ho beso de nubi unu a na nkura ne free school ba na ye no omokoso ba nwumre wo so a na ya tutu ututu a mekwa akotona ma na bo abo wo sika na no na se wo so me wo na betu kwan a na wo de atu ampa wo bo abo sika na no a me wo ye minya daduanan na wutu Opemsuo 104.7 okwa abijan krase ne bia akwa akodo ekwa akodi adopa okodi na asase nsan so okodi pa enti eja okodi ni pa okọ tibi okra ohwemu a wo maada eto bia ohwemu a wo maada ebi kra afe na o maintain nkada eja pa no a na me de migusu a me de minya odi se beda afu ase a na makodo minya nsupa na masoa minya ja na mabubu saa na mde timi krom ho mikrom de obia beka masem enti ewomu ana abre bi wokwa na achepa timi wo hwa na danfo ba ko baaye maame okunu se memra me ne wo ho na wose oba ha efi ache enti ahwe kra oba onhwe nanim enti wose memra na aja memehu ansa na mso me wo ho so waka me a me de menko ba bia me wo ho dabi me ngwale foforo enti na danfo beka no so wase wo ye SD ni yakwa ho no adwuma wo ye no emmoa no enti ye adwuma ye no yakwa kwan so ti ye pese ye de ni hyemu na mse o ampa me so ye nyina ye SD fo na danfo no beka no so si yakwa bosom ye beba no ye ne beba ampa ni ampa bosom no mo bae na danfo no ya de pa obisa me se maame wo kunu otu kwan ache okwae no so waboka bia ka kire yen hwana mka kyen so da bi me ntwa tro ebo nyame anim me ko okwae no me di pa hwe me ma
se obi yale kora na me nkɔ bɔ bosia ba bia timi nhwɛ nyame ne munye ne sika na danfo ne kasa me kasa kyerɛ na danfo no nti ampamo ne starting kwan so ana ɔmokɔ kwan so a ewo mu a fɛrɛ na danfo no ba na ɔse wokunu de sɛ wɔne yɛ nkɔ ne wɔne yɛ na nante bia mu o mesi adan ɔsia sɛ deɛ wate ne ho nti agya ɔhwe mu a sɛ yɛ dan ne wɔ mai ne deɛ agya metime baabi ɛna medi me paa nti deɛ na asi yes ne sɛ me ne na afa mu a ti abegya no wɔkɔ no abrɛbɔ baa ne wɔse onua baako de ne na baako gya wɔ maame nti wɔkɔgye ati nti wɔbaa ne wɔse an na onua ne sɛ na onua baako adɔ ɔpapa asase bi wɔ ayom so nti ayom so ɔkɔkɔdɔɔyɛ no wɔn mo kɔ akɔgye nti wɔka nam sɛ kwadwo ayom so asase wo nua na akɔdɔ bi wontimi nkɔ nkɔgye sɛ bɛtimi di a ɛne ɛwo soso kɔpere bi because wankɔ school adwuma bia ne hɔ nti da bia mekora meka kyɛn sɛ ɛkwan so a wɔkɔ na amoa nti kɔ na wo papa asase no so kɔpere bi nti wɔn ɛkɔ di akɔneaba saa fa sikabra onua no de fa sikabra ekɔ wi ase na asɛm a ayom so hene kɔ ahemfie na ayom so hene bɛka ne sɛ wonua no nya asase ya no nko ɛna onua abaya no so ɛyɛ omu nua sɛ abaya no ɛyɛ omu nua na sɛ okunu aboa no na sɛ wɔtemi akɔdɔ asase no bia wo ahoɔden no wo so kɔdɔ bi na wo ne obi ne kyɛ sɛ ya ankyɛ wonua no deɛ no wo so wo deɛ no kɔkɔ piri bi na asase no ɛso nyɛ hɔ nko ɛna abaya bɛka kyerɛ me nti wo bɛka kyerɛ me nam so saa na teɛ deɛ sɛ ne akɔnya aba sɛ wonua no adɔ bi na sɛ wɔhene ne sɛ ɔma mo nkyɛ a wo so kɔkɔdɔ bi nti me ne ɔtena sɛ abɛ mfie nan koraa mfie nan na nkɔ baabia wo hyɛ dɛm nti ɛwɔ mu a na me ne wo tutufo saa sɛ nkora na nyina bi kora kɔ secondary school nti ne saa na teɛ deɛ a kɔ na me so me ne paa kakra ɛnhwɛ nkɔlaa no me ne wo kan ya nti yɛdɔ afuo bi wotu bankye no ɛde totɔ ɛho nneɛma ɛna wokɔɔyɛ nti wokɔɔyɛ no me so me di paa hwɛ nkora no nti ɛwɔ hɔ a na sɛ wofrɛ me a na maba akura no ase wofrɛ me a na maba hɔ nti meba hɔ a na maba nti yɛmakwan a twerɛ bi na sɛ yɛmakwan na sɛ me so na megye sinapi bosia ɛna na mede yɛ adwuma nti yɛmakwan na sɛ mehwɛ na sɛ mentimi nkɔ a saa ta na mba wɔ ne wɔ mfie nson na panyine no so ɛwɔ hɔ nti panyine no ne ketewa yi ɔyɛ a panyine no so de ɔbaa ɔyɛ ɔse mama ɛne ma menkɔ na menkɔ sisi dada nneɛma ma no na menkɔ boa ne kakra na akɔla no yɛmakwan a na ɔne ketewa yi na ɔmokɔ ɛwɔ mu asaa ɛna afuo no woyɛ nti woyɛ na aka kyerɛ me sɛ ya afuo no manya obi de bi ama yɔ me yɛ nkyɛ o na mese yoo yɛda nyame ase ɛna afuo no wode bi ma yɔ me yɛ nkyɛ ɛna wɔmo yɛɛyɛ enti ɛduro sɛ akora wɔwie JHS no ɛna aka kyerɛ me sɛ afuo no yɛba abɛkyɛ enti memmra sɛ ɛbɛyɛ a maintenance yɛwɔ mu no yɛbɛtumi ayɛ nam so saa akora no wie school a mete wɔ menyɛ biribiaa enti me so mɛba ampaneampa akora wie school ɛna mekɔɔyɛ ɛne yɛ nyinaa yɛwɔ hɔ nti maintenance yɛ maintenance ne adeade nti ɛwɔ mu a berɛ bi na ɔsa aka kyerɛ m sɛ wo papa asase no na yɛfutam mmienu baako no ahemfo no pɛ sɛ ɔmo fa nti wopɛ sɛ ɛhɔ nso so wokɔka ho asɛm ɛna msemate ɛna akɔka ho asɛm ɛna ɛhɔ nso so wode ma ayɔ me nkyɛn nam sɛ sɛ ɔhene no bɛfa na sɛ wo nua bi ama deɛ ɛne na nka woyɛ ankɛyɛ ampaneampa a ɛhɔ so wode ma wobi a wɔhɔ so ɔmo yɛ nti ɛbɛ 2019 mu ɛna galamseyfoɔ ɛbaa hɔ nti galamseyfoɔ baa hɔ wotu afuo no bi wotu bi ɛne wotu bi paa papa sika no mɛhu ne ɔde yɛyɛ mɛhu deɛ papa de yɛ nkyɛ sɛ mete deɛ wokan asɛ nsase no nyinaa yɛ abusua asase nyɔ ɛyɛ ɔpapa nti ɔne nti wɔnuanom ɔyɛ no ɔka kyɛ me sɛ wɔnuanom ɔmo ma no sɛ wɔnua no a wakɔ akɔdɔ bie no deɛ no sɛ yɛntimi ankyɛ deɛ a wɔno no deɛ wɔmma kwa me yɛnyɛ dɛn yɛnkyɛ fi sɛ wɔnua no na adi kan dɔ bie ɛne wɔnua baako so de bi ama yɔ me yɛnkyɛ afa nti sɛ ɔno so abɛnya bidi a wɔne wɔnua bi ani kyɛ ɛna mese yoo nti saa deɛ no mpo ɛna ma ɛnam so a me so mekɔboa ano ɛsan sɛ ɔtwe ma so no nyinaa na mewɔ hɔ nti deɛ kɔsi yɛ nyinaa na mewɔ hɔ
ekosi se wo hene no ayom so hene se ye nya akoafuo no wa mo wonuanom no mo nche enti wa ahoden no wo so kwapre bi na nya nonko ne asase enti wa so hoden no kwapre bi enti ya sa wo duana na kwatwen manso no ayom so hode de kae no wo nuane fa ma ayom enche ana meka cho sa kwadwo ene ekwawasa wo kra ka chem se wasa asase nyam se kwadwo asase dane enti kwa ebi kra obekwa na ade foforo wo ho a wo mo ye na asase ne so na wo so wa ye bi timi no kan ya tu fu chei ansana wo kwa wasa ama wo so akwa akosie a wo so wo fa bi de ma ye me enche enti wo nuanu ma mo manti ana ahemfo na je enti wo sesa de nyina de ma ye me enche ana me wo enti afede e ma sam ne ade so me kwa kakra na asema papa na me ka kire me no wo tu galamsey me wa na ka chem say wo get so be 100 million nam say eh papa yi wa kuku asema ba ka chem say enti wo hu bi da wo bi toka ne bo den ma ne mpra bra ne yere kra dress wo nhye bie anam say wan say sign afi papa yi me ne wo ho a abra bi akokoko bo ase a na danfo ba ko ka say wo ba ho na wasafo no yesi wonu ye fira na opa wo yere enti wo se na danfo so o yesa no wo so da na asede na danfo ne na yere edi agobon enti na danfo ba ho na opam no efiri papa ya no a ai me de me ri ya wo gina hoyi me de me bakra na so obi butu no so kra ne da ha me so fira na ntoma sa akra nka nya me ya Abraham meme bo koko me nko me no oba me damu na wote me gida ho don sapante me say sa wo ba na so obi da me so ene me da haw to oba afie na me ka kire se papa asema ka so me de maka on fa ho kra maka ento so 2020 boys bi ba ho so mbe ye galamsey enti no mo tie fie ho ti ada no ne wo si danti ne e konsu e ho so de tadan ye konsu tie konsuo ba na me dware me na me wodem satam 2020 so you know COVID-19 ntin kura ne nyina ba ho ti me ba panyini abema na ba ko na chese woni ne edidi nkomo na me ba ne de oba afie to oba afie no papa na e ba ya asema o kan say akash what mercy nka na o say debi was mercy kura da me se mo nwale me se obi anya na woni ne bi eyewo me ba ya no obi anya na oni no me se mo nwale e ka bia ba sabe sa na o kan nti na ma ase me po achewo me po achewo sa o ka sa no o me yiri kura wo ho no sa me ba kura na mo ne na da bubutu no so kura ne da ha me ti wana me pie freedom se adan wakogu manim ase wo koko ase efia so nkura nketo wo ya metema wo mo no so dia sa asem na wo sa ka kire wo mo adade abon nti sa wo pe me kwan bone bi so a wo nyame ti me ka sa ti me ka sa no ani waso Opemsuo 104.7 abra bi me nya ka sa se pe be ka hyem ne se wo hu nwunu wo hu nya nyan nam se sa mame die na ope enti se do wato wo eka sama ya kire nyina akofo ne wo ama wa benya num se die na ope so Opemsuo radio se Opemsuo me poma chaw ebe afra se woni oso obeja me ame ya ko tumfo ntahara me so me papa no tumfo ntahara hene enti wono na di asam ne baaye enti ya kire ya kan ya na asam no wo sa ba so de na asa wo na aka ye nso wo bua enti me ya nam se me 100 million tuma nsia empaboa me no duku me no kosua crate baako enti ne na fofo me ka asam no na o ka kire me se alomo se sika ni ho ti nyame ya adom akoko obire e beje e dama sika na mam ti ampa me sa ko akura na se ade ne kwakotena ho kwaye adwumaden enti me ba fie me sister ba ko ma ba fie enti me ko na che se waka kire nkura se one day asema o mo be kan ye no oboa wo sheda pa na be sunsu denden kasa ne yam so be sun pa wo sheda na be sunsu denden e wo ho sira be ya mehu ne mobo wono de asema mo be kan ye no enya asema wo ye na yi se wo jama na ka na nkura ne ka sa kire me eti wo ho ano no aso ka kire me se wo sheda e na be sun ye ti asem de wonye mu ti wonye mu no
me de mo hokoko bre ya de mo asa papa na tu afirifie obaya o so akwanya nwurani ba ene ye wa hyefu gu bi de daadaa ne ho mem yira me kwa wane ne etoma ame aja me de mete wo ma ankasa ti kasa ne ma anche ni wo ko ba ne ho no konya accident ma ne ha ne kasa e wo so de moto enti wo fra me na me se me ko no ho me kwa akohwe no fra me se wo pra na wo se me mfa ne ma wo ekurase mere no ampada yi ne so na ade asa be no nkono no fra me na me se de 70 me ma na wo se wo akura pon hospital enti ade a chen me boa me ho wo kwakura nkyene na bi ne fie papa hwe nyame anim a tonchena da no ye de aduane wie sa abrankyene nam sisa ne sika nyina e de ko enti ade a chen akura sika kra me de kwa akwahwe no me ne bi aja me kwape obi 2 million na aja me de fa okada e was wo fa okada be sinsuo na no 500,000 ye 50 cedis sabri me fa bie e de kosi ho na me ba kropon me ba na chese se ye de wo kwa yikura emergency wa nka nkere me Maame aha ti aha dia sie ne se si ye ni nyina to ko mame wo to wo ho okansema ya kire wo ni nyina mu wo tena ne na vo wo to wo kire nkoda mpani fu okoko ase ni nyina na ka atwe ho eyeye na ka obetimi agyan kanya ne se wa wo nkoda anum na so sabi nsama fo kora pedodo na enye ya tiasefo eye nipa ye be say you dia ye bu nyina achi no dia na wo hwehwe se ye nyama dia sie ne se kokoko kakra yete ho no aha wo se wo sa kwa wo kwa akoton ya sa so de ma aginagina afra sa so kokoko efiri bosome nwatwe be pem bosome dumienu watu galamse 2 billion me hu de odi sika ne ye wo hwe nkoda no nkwa de o manyanyini wo hwe wo mu nkwa ne de wo hwe we na me fa se wo ko school wo mama ka de obi e body bla we de o pese o covers wo mama ka de obi e body bla ye mo obi ahoka ye mo obi ahoka wo se wo ba beton koko no me so me hwe din koko na wo ba beton no e ho na ade me kosi ye ma bra ba apem enti me so me ma wo ntimi nton koko nti wo pra ye no na me wa kurase ho wo de wo mpena fa na wo twemi na ade ne ba afie enti me de wa ma hobi te se aware no pa na awade ne de ope me ntimi se manyini wono kra waka cha me se ma ba abrewa mame opa aware no me se me ntimi nwale biem me dia na wo pe enti afore babia me na bobra koduro no wan fa me cha fa ma me de me pa no no sa kokko ne so ya busua sa asente sa wose wose na busua sa ase sabi yemfa ne sa busua ne de ma ye yem ye nche se ye abunu se ye abusa no e wo se ye ne abusua ne tena se ya ba no mo chem na ono ne fa no so so ne wo be chem tiawa bebe na memo akwaba ya ade na ho te sei oba ade ada roma no ho ye papa odi ni sei efem na asamwa jo na asamwa wada roma afrika ro be so efi duma na afo ho abi jo papa mami odi eno no menu aba no me na me di na chi do na di na chi woni masem ne ho bibia na ya wada roma mi entie we yo ina me fa kwanya we so na ma chia papa opoku besompem otumfo ntahra hene de menim ho bi kakra na se asem no nyina aba ya no sebe eye oba no okunu asem wo kan no wahwe ne yie papa nti me de na mayi mani ebire bi kura duru kura oba ye no ho ade kura manko fi se menim se de be ma ne sitie tinsem no nyina aba ya no be ma na beto mpapa anim ma mpapa ya se ye behwe na asiesie awade no ampa ye ko so ma asiesie awade no be ma na ye hwe se de sitie no a ne be ma no kwa wonne oba ne ne manam so no na enye nti ye ne se obepa oba na chew no wapa ne man so achew nti uruma ye ne se obaji no dwan na ode apata ne ba no nti omo sere so a na ye ne sika dwan ama ye je wotwa bibia ne ka oba ne pata na onde ye oba ne okunu ntam asem se ne ode beche no a se ne omo a edem asem ewi ase be ma kire se na kasa ye musu no misifie ma me ye se efie no mesi no na ya busua asase mintimi fa ma me yere ne mema ma me kosi foforo so ma me yere na mka kire oba ne se menu aba no wo so no wa wo be ma emema fa nse se bi me tofom kro mbebo
beso me ne me manmu o ma pejame nti ya wona o ma no mo kwetena ho ma me nua ba na mpa so ofa nipa mo mbeda amase ma se fie na otenam ka che me nua ba nse ya bra efie na kwa ukunu de wonam so wo saa kura na so mani nye ho me me nka se me gu awade no betena fie na obre bia na okọ na akohwe no oba no me de no kura nyame wantie Masem no pakere no ma no koy eti e de bete an se be ma no se ba oba o de ache opa ba ye no wa she da no betreke me ne papa hwe wa treke no mo ti wone de ojina na ojina ompe opa no nti man papa frɛ me no so no asema wa konta na ka no eni esi ye ne de no papa me nua ba na mum na so odin sanka wotena asema oba be ma no e de empata ne baaya no wahunu se ahyemu kana nti me ka ho hwe enyi bia saa nsɛm we bi betumi ato me ne me yere nti na papa se da bi awo se edi ho dwuma na me kra me nua ba ye so wo mra me so ese sirim na ese me ye madwuma kakrakra na me so me bae na me ko hu na damfo no a woni ne di dwato abae no na damfo ka kire me se wa bono na damfo no enya de a wobesesa na adwene nti ba bia pebia mfa asam no nko eti me ka kire me nua ba se nye se ye kɔ no wadwene kwasesa na emo wabu kwase a asase no so amkoye no wosesa ye abusua de a watu no nyina galamsey enti ye nkɔ baabi te se sabe Opemsuo ye mfa nkɔto omani radio ho na se ye wanu onuanom asase na se wono nko na atu a onuanom mekire se nso wono omso na atu di a ye nkɔhwe asase no baabi omatu aduro ne di aka na eja radio fo no nhwɛ na ye wo kyefa ewom no wono ma kyefa no onfa mawo ne pa oba bitina tu hwunye ha ne sa na tie jo papa me nko ami sempa yeso yasom na kakra mpese bibisa maame ne se mi bisa obi medical bisa maame aware no ope ana wo mpe pa cho mentimi biem me nwale biem nware biem mo sa to bi so ana ba bia madure de me de ba bia madure che wo kra wo pe bi me nya mentimi aduoson obi an ko na 58 years wo nware biem minimum be 70 years so dey abetu ye nim se ebenye obi amana yawe mentimi aha untimi ana untimi na fa emfi a wadi no nyi nwa no mentimi obi bro wo kra bom opebi mame kokofo no waje atum se ye busua de entesa oh ye hwe ani de me kwa ho ba cho se me de me kwa ho no asema wona me ka ye enti na ma me koye se ohene se obi ankɔ peribi ti me anam tu ne fo se ene asa na te de onkɔ wasa no nso nkonko dobi ti se wase wone abusuafo mpo de a wasa akropon yo enti se wase wone na abusuafo me so me kɔ me hu ne busuani bia e wo ho ti se wase wone na abusuafo de a oni abusuafo ne nche oni ai na abusuafo ne mra omo ono de a no na ye hunu kwan be fa so a omo de me chafa be ma me ti a wa ompe asamtintin bia for dia ombra no ne abusuafo ne nka ye hwe kwan a wode won soso wodie no ebe ma yo ensem hawo ne so ni nyina aba afidie so die ni nyina betwa be ho na maje maboafo nkra so ye ba ye beba mo de si ensa be kan papa no no so nchire mu bia wo no wode amaye betwa me ho na mabasisia Odasani be wa asase so e ma obro mfi se wani ene wokanea enu nti se eni no etochema wokanea na edum no bibia boani ni so amana agira moja opose wani ni sa na eprusu bibi na wani ni so sa ententan for wani kire original Dr. Sharp honom na ontini mu wa e ma obro mfi se ya remi so hono a e kare padua na e de ensusaso boni ebre wani no ya rebi ti se eye diabetes pressure stroke typhoid nina udru original Dr. Sharp hono wa obesa ama wo aton odie eye menstrual disorder sexual weakness stomach ulcer
waist pains, and as a cocoa for an original Dr. Sap Honum, now offer harbor and Sawayari and Famau. Original Dr. Sap, I was Nansaniase at Dum Contact Kumasi. For Doctor, I was 0553 274 381. Original Dr. Sap Augustine, Herbal Center, a Bibidrofi. Please don't let me try. Don't let me spirit. Don't let me alone, Jaja. Cause I have no one to take to. The time we spend with each other is the ultimate gift we can give to one another. What memories are you making with loved ones this Valentine? Golden Beans Parkside Passion, a Valentine dinner and cinema spectacle, is open to you and yours this Valentine. Imagine this, a gourmet dinner expertly crafted to tingle your taste buds, alongside a romantic cinema experience, all in the park. Venue is Golden Bean Hotel, 7 p.m. on 14th February. You'll be served with chef's special love potion on arrival, a 4-course meal with options of choosing between our 2 to tango or live web moves, while enjoying the Valentine special movie on display with a complimentary glass of wine to help soak it all in. Call to book a table on 0501 333 888 or 0509 815 471. Reserve your spot and let's have a romantic rendezvous under the stars at Golden Bean Hotel. Golden Bean Hotel, hospitality beyond expectation. For Midamasi, not your Hessi and Sabekan Ukuno. Papa, I'm watching obey. Papa, I'm watching. Hello? Hello? Papa, you need me watching? Hello? Papa, now what is say? Joe, Papa, that's it. Me didn't Maame Dufie Man. Me no kasa free mention him fie. Opemsuo radio. Okay. Yo, Papa, I was no pay me try when you boni. Aya wo yira asem yeso nyame ede ne dom wo de na asem bia betu yanim kakra. Na ne ha nyina ne so ne wa bre yie pa ye de yie ka asem a aware ni fiti ase o ha ne atete ofa mu nyina na ne nyina ka awade mu. Onka bi shem wo so wanya oba foforo wate ne ho ase na bro ne wa bra ne japade ahodo ne wa ye no sese ko da roma fa ne de ma no no hu so wadi ne bre so aba eno anti na mafre wa no pe that's what him that's it Maame no eno ko wa me yere you know wa we that's why na ne kasa me ne mi pa ye do no fe ya sika ko topa ye aye die ni bisa me papa na ade asase de ma me ni ni ano ya asase ma me ni ano na edi ni ano na be de ma yo me nche ene na se ewo na se me no ankasa de se ya kobo bradi na ewo ho de bisa se na wate na ni bidia e na mini wo se wo papa japade na wo de ma yo me nche me papa japade mo asem na no da hen ewo wa pe klopon na wo yire no wa ma yeso adwuma pen me pa wo cho wa ma yeso adwuma pen wan si suda me pa wo cho afu na wo afu wo bia ye me nche fo na ye wo yire nsi suda me pa cho me si afu a wo bia ra yo me nche fo na ye na me de ma yo me nche na e ba no fa to ben fi be nsian na me friend say wo mla mi ni emuna me wo ha me na accident
na me yɛde me ba di no yɛde me ba fia sɛ ni wo fia yɛkyerɛ ma me Roma oyire wa ha oso opese o kire wo kakra ebra wo de ba asase no so be ye bi ma me se bibi sa de se mo ma me ba ho na me ni nyina afra wa nti ya hwa wanim da ben e pa to say wo be for bi no se be de se me fra na me ne kasa no o ba me da no to de wani ba wo da ben se wo ya redo na me pese nka me ha wa kwani aba pi no Tina make a pan wa he ne tatafun ya da romenti no. You are one kana wuti ananko wa yina no. Why papa? Okay, Mate. Ereka. Mame, bisare kakrai. Me pacho. Wo say, you am me anchafo, efuo no. Me so me bae no, entitemu nyina me no na tetaye. You am me anchachaye no. Wa na wo frɛ me say, ya efuo ne ya ba beche, enti me pese oba betena ha. Na ya cha, ya so ya ye ne ye. Ti me ba ne nyina be di madanse ye say. Afuo no me no na tetemu ehofo so nyina be di madanse ese me no na edo me no na tekoko no adwuma bia wo ye bia me no na ye no wo ho Amanyini wala Roma wote Mame wakasa enye no kre afuo no de me bisa me tata me bisa mame no wo bisa mame no mam say afuo no wa bisa body di na bisa no sadu papa afuo no oba ene ma cha na say Oba ho ansa na me chefuo no. Me ba ho ansa na ye che. Won ka no kore. Me ba ho o de me ye musa hofo nyina me ba ho na wo he mai. Me ba ho. Nipa no me ne chefuo no. Wo ye age professor pe mi pa ba ko wo manso. Me ti be de no me ti be de no number ma mo. No mo sem say. Na se papa me ti wase a mo che mo kura ansa na wo yire ba ho. Ansa na me yire ba ho. What was your dear maje wo de na to. Eti wo fa na kura so abeye bi. Me fa de me fa oba na ma yima so. Na me ye yo ma me anye bi. Efo no se me ti ba ba to de. Say ya anya no kore. Me mo to de. Ma ma to de wo ho. Ye me chefo na ye. E na me ye me chefo na che. Opa me ti me de serpo na no ba ma wo. Ekrana so mame no say ye nchefo na ye wo na wo mba mu du enum me bi say die na wo bode ma wo yire ne mo bai mame ni mu ye de me ti so ma jakade ma me yire ne me ma ni mu ye ni ti so ma jakade en fa ma me yire ne me ma ne ni yi fi say eh ma bia be wu a yemfre wowo enkwa chirichiri na wada Roma aware yi de mama yi ba ha wose egwesa ne say ebre bia mentime ho ase ba ye mpanifo tenase achia me anim wogitu mu so de empata bi kura beko empata na nko ukodru fi a so sheda na akosu ye wo mobo sa besine ya bo wa empata na nko nti awade ne de egua ne sa papa enwi awade mama awade de enwi ede na awade egu me no go to be nyense ni na me traye awade egu oba no go te njen o mo buta me ko mama me no na da tore e ba to mama o buta ni wo no enta na aba ye ntemu awade de ye de na egu eno oso no na da sorry me pa cha obo me na da tore me pa cha wo praye no na me na me wo akura se ho ena waka cha me say me mfa ne ye wo wasa kura pa akura kokko afuo no mu ne yete akura pa paase enti akura ba no ena wo ka cha me say me mfa ne ma mro ti me de oni amakoma wo no me kura wan kan cha me say de Obama agency enti wo mpra na wafa na wotu mienu no ena wo ka cha me say ai ka na si wo ka cha me say no obi a waja wa ne eta be bra na wotu mienu na wotu mienu no ena wo ka cha me say wo no na mfa wo eti daba ne busa se papa wo ne ho ana ekọ wo se nyame ya na wo obi wo kwan ne mu ntini pakro ana de wo kọ apani apa wo mpra na de wo kọ ye wo mpra na de wo kọ wo mpra so me maya ba ho abeto no se wo mpra no wo ho wo ne kuro ho eti me ya no adana me kọ ho no me kọ ho no wo de crutches bo me wo fra me mai e wo machi ka kira me se me ba wa de crutches be bo me okoye so mo de bo me kwa so mo de bo me e ma de bo me no wasa fra me nua ka kira ne say me na mabo no enti wo ba che me na me ka kira ne say okay wo ma che me na wa che me asam ne say ye de be court
ana ma ante won ka biemu wa ma meche me etu so aka me na te ho a wo boa na me na to wo pra ya ode ko ye ansema ba nya me ka kire wonu ba ko ka tell me so woni problem wonu na ba ne obehwa na ade me si yo eti ajamansi wo timi me sa ko akwa ye ho abesan ba ye no me na me baba ko me ba panyin na sa ko ye wo sa ka kire me ba na se die nti na me ba na ba ede me ba ho wa mo na mane eti abra bi o ya le me ka se me kwa akwhwe no ka me ba ne kwaja ma o se mama jai na ye kwa ze na papa ne ka ye enti nsa anko obansanko what a Roma sabia son ye ka se fo japade ma obi na o kreji na wo yiri ya hwehwem adansefo wom nipa dodo na adi adanse esa wo ne wo yiri ma bre yie pa mo ko wasa won so woni wa na ti ekura ya se amudi mujuman opanyini wo se bra wa bre no bomoden na poni bi ma no no so kra emra ne ho ma me nya wa me pato wo wani ma me pato ma me tie ma me na ma me nkata bi ma me ma me nkata bi papa mi tie o wada Roma me pato so wo kun wada Roma mi tie o kasa me pato so wo kun ma me se kasa mi tie o woni wo kun tie se woni wo kun no wa ke na japade de wo dia ma da entipa minim enti bi nta ni sanda so no kun tie na wari enwuye na oba ne say kana sama japade ba be ya setina mu te sen aware bi wo wa me na se kan body bi ani ho ko pe me se ni krae woni ma me na tie woni ho na tie bone wo ho papa woni ma tie na wo na tie kwa wo si ana me pra ana ma be si na se se wo pra ya no be ma bi wo pra wontimi kra na nti ye no enya wo yire kra na twetwe wa chima no bi kan se wa ba hoda wo mama wo mbo no me se wa ba be titi me si na ma bo no wo be ye dai me se wa ba be tita be ho an wo titi me si na ma bo no da wo mo no da bo no wo fie ho ma me oba wa me fi asie no me try no ana me ka say ya family man bibra me ne panties na doctor no mo pa ta me panties na me se me nyina wo di tumu enti bi try na o ti ni no so ansa na wo ba na bi try no na me na fofo bi ba me nten na me say e da pen ko fa that ticket ni enfi me dia no me na tie no en family me na me da le ko fambrel me wa ta mai e ko fa no kuna eti hwana na ehwe wo sabre no this sister na ehwe me enya ahuna ni ba sabi wo ko fa na me pa o so de bi da na sambre wo no ne wai ahuna ni ba no bi ta do so no ka na asem bi ta no this sister ni me wo fa se ana eti me tubiri no ma yi me don so no ma ke pa de ho ma se de ni nya ba ma pani ni be yi ma se ade ma me won enti na obi se de enti a wo yire na mba wo nchen sempo wo yire na wo nuanom na sabi so wato fom na omo ye sane eba wo nyina wa bra wo yire ni sabi ne ho ba bi ndodo no ade ti da wan tun san frɛ wo yire na wan fan to da busuafo anim sana montam ya mane obi a wo di ni ma bra me odi ni ama bra me wo ba ya na bra de wo call emergency no sa bra da to ma na ntana ka ne mu bi we pa o me fi fo no abra be fi fo no na me fa fo na me frɛ me ma me pro me pita enti ya de me akwato wasa ko hospital enti me hospital ho no do no ma me mai na doctor for no say eja ya tafi do ko no ya saba na se ni na do ko no ya saba juma enti se ma me mai ya nya dan na so me ni se bi wa ha enti ni ma me friend na on fa me ko ni obi a wa ha no your money for that on ni pa so say o money for that me money for that ai enti me no ka ya obo again sika de number no yadi me beta mu na wo bae yadi me beta mu na wo bae ma krewa na de no ni na ti da de be se ni nsia ne fa na me bi frewo etu be ni ba be de ma etere ka mu
ana ipado ebi be say na busia fo nsa wo gi ana ndo okoye so anya te bia na na to so kwa wo to kwa di ho na ni to kwa sem na nchine wo fie nchine kwa na ni fie nchine da no nchine na wo me pa bi go kire mra wo kwa nchine ka sika kura se wo kwa wotimi tu ebi ayi kura da bai na wo ne de wo ye waduro ne bekasa de aduro ne de o se ye pebre na ye nyina ye hia na ye hwe de tu ye mate wo de wa frame ne fe no bẹ́ẹ̀ náà bọ̀nà mani ní fẹ́ẹ́ ní bọ̀nà mani àwọn nọ́mbà náà bẹ́ẹ̀ máa lọ́kọ̀ òdi ká fẹ́ mi nù mo nọ́mbà náà máa fi ibú dà họ́ ẹnna ẹ̀nà wọ́n sọ wá fẹ́ mi ntí bẹ́ẹ̀ máa náà á fẹ́ mi ntí. obi eturu kọhwẹ nkwan nfa ní nkọhwẹ owuo. náà mi nturu ní nkọhwẹ owuo mi nturu ní nkọhwẹ owuo ẹsẹ ẹsẹ nọ di ọ̀nù abẹ́ka no di ọ̀nù abẹ́ka no na ẹ̀yẹ wò dáná ntí na wù bua mi ẹsẹ wù bua mi akẹ́ ẹ̀dìyà. meje wano na sem dia ohene enka memfrɛ wo da na mmom ye kasa na meka sɛ ye emfa ye entu ye sɛ de be ya asomdwe ebeba meka me dia ma me dia me pesa me kan sɛ to obotie me wo wia na waka me pa cho me dia se bi amount nso nya ntobo ase me ti dia ni dia ma pa fuo no kokɔ de wote a afi bia wonya kakra enti apa so kra mo aponi sika bia ma maami sɛ onye ntontoma sina na apofa bi poda eja wo ye le yeda maami sabene no eti koko ri ya we minim sɛ oba na ni turo ti koko ri ya ba ma na o ti sɛ bi na oba na da bi maami ni na nyeta woni me che me bi sɛ maami ti ka woni me che da bia wo bi wo me ho wati ane wo be fa se ma no na koko ni motor bag say what bag say what the bag say oh me dia ni ti bag aduasa no 15 never mami tie me o mami nkasa me tie o papa me tie o dodo me tie what papa me say we ya kani na odi baki enti me dia koko no ya na nkyɛn mfa ne kyɛfa ma no enti yɛkyɛ sɛbi me ne gyina hɔ te sɛ ɔpani a yɛapagye obi afuo na yɛate ne nhwɛsoɔ ɛkyɛ de ne kyɛfa ma no enti ɛyɛ dɛn na wɔnyɛ sika de tɔn kente no ɔtɔn no wɔbɔ ne sika kente no a ɔtɔn no ɔnoa ne sika wobɔ ne dwatire sɛe memɔ ne dwatire koko sika no a mene ne kyɛ no ɛno na wɔde tɔn so ma no School and a cocoa said, $1,000 Ghana cities in Tisa. Mamma was now, Chamu me a new man. You come on me and cut. You come up, Mammy, in Chatro. What do you mean to come in Chatro? What do you mean to Mammy, you told me to come in Chatro. You come on me and cut. Hear me, and record the year. So 104.7. I told her not to be you, but I can't mind in the minute. 104.7. I me tell me and stand we are. If you back with a minute to me, what that Roma, why are dear, dear, what can you tell her, dear, and uncle, why are dear pa? What that Roma, that better me who? But I told her, like I say, this will be a phone. Or banana and a cafe, make a set with the key. No money for ya. I don't want me and take a crank a craddy. The Puma did not know what for me. I get to manage to be an then until this is a message. Mana. Now, your money won't be. Mana, man, I'll be. Now, your money won't be. The money won't be. Ah, because I'm a man, I'll be here. Because one. So don't call my yard you. Yo, Major, son, no, or you saw a person can't send back up. Now, Sabi, Sadia will hold the door, no major, my watch your woman. Now, Yashua, so over Frey and now was Shayada. And it's a so yalea. Now, watch it now, Memphis and I'll show you cry by. Me will cross one about. What from me, Baba, because over poison me. What about poison me? What about poison me?
sister what na can kome ni ensa koko no wa kete koko sa efia na ni tie 104.7 efia na ni koko kome ni ensa ya te koko ba de kwa ba bia mre me da eno na me de yaw eno na ma me de yaw da ko na ko eno ko bia na ho ato bio anti afidia mema sika mema 30 million na mse me da ase me da wase sika no de baba oba 20 million na de ma me koko ya te sister ba so ma me 20 million 20 million no me hwe din bi de kwato bank am de kwato ye no na fe so na ma me wuye wo ma me wuye ma me wo hwe me din ma me kokra me kura mufuo aha ka me ka so ma me sika fanya aduane ma 104.7 wonya sika ma me enti sika da da bank no me anam sa akoye ye enti so wase free ahomane so wase wano wa ma me sika me mai wo ho yo wo ma me sika fa frɛ ma me ntie de baba na no ayina na ka ke nya so de bo enti enfia na ani ana wo ma me sika baba ma me tobo enfia na ani wo me tobo baba na wadaroma ye hwe wanim ti enkopem no num de ye nim se wona de oye waduro na kasa na eja wa hye ye da ubenya ho ye nyina ya tena se ni ahwa ma asomdua ba ha de ye ngu abade sade wo yire kasa ya obi ne woni mu won so so meji me ya wo mo ma me wo so be ni ensani wa ti koko na di cousin to wan pa mre me wo ti ma kwakura na so e na ma me kwakura na so wa ti koko ma di du ba ti koko ba di du ya hwa ma ni sisiu ha de wo de wasem di kan ya na wundi bem ti wada ro yesraw bo modern wani mu ya hia koko baga wa kwati nyina ya nje wa de fama why mate yo me da wase nyame sa wo ya de yo bye mame kwa kuma to ye why ayo mate samen woni me chemo miensa aye me say kuma eto me kwa wanyina afia ona me kwa so ko say ya Original Dr. Sharp Augustine Herbal Center eni yade nko ade a bomoden ne fa wani kire na so ye na kope edro ntra ho ma wo kane a endum ansan na wape na kire akwan ubehu no onyan kire ne ase adom nkwanta frɛ 0553274381 Original Dr. Sharp Augustine Herbal Center bibidro efie Peace and Love ADR Center. Obiji usika wajapade obiji. Adwuma wo mo panyini ne wunti ye. Kwan ofaso ne okasa enye. Boso me so ana akatwa ne ho nsama ye bibie wo ho. Insurance a wokoye ye okonebra. Enko ba bia bomode ne fu ani che Peace and Love ADR Center. No mun ka wasema na asomdwe embrafie. Ubehu omo asafo market. Wodi wani a che dan foforo yes overhead na nim pe no wo free VIP overhead no bia wani kire na dan foforo nim e ho na wo be hu Peace and Love ADR Center fra wo mo 0506 015 287 0506 015 287 Peace and Love ADR Center yedi asem Emma asumdue ebefie erade fie Herbal Center eho na ayarisawo say yo sisi ukotodwe uchepe wachiri bremo henia ahotutuo yade abi abomode na fu wadi kire krono bosie Red Park na Dr. Mankwamfa ahabankan entu yare nyina asema Fred was 0241093915 0549206633 erade fie eho na ayarisa ewo Alhuda Foundation for Social Services. Oba wanije adepam ho training no eye free. Ye hia ne so obeboaboa ho na wode wani akire omaso ye. Sa ye ma ne ma emema de enkwada de. Aye frontal de. Ne nyina wudru ho asemantem ubehunu nani so. Free 0206487 437 0274 538 Alhuda Foundation for Social Services. Ye besiesie ama wadimum. Midima for Herbal Clinic. Dr. Time daso. Doctor wade ebre eto yade so. Awomun sem obo mo wanjo kapre. Nyame ya domna wonsaka bia no akoda na se. Endwodwo yade a ye stroke to ase ntem kra bi kire stroke no. Ese kire yade otenete. Be ma sabia so pese opagya wo be mem. Ana adwumaden ama wo mesem kofom so eno so dru ho a wo de bre beto so sisi yade de ye komba. Udru ho ano wa ma wadro sima aduasantem na wasi wudadem ubehu ne wo ebuakwa agogo government primary school wa incline so pokia se manyira e ho na ubehu no 02447742
0800500727215. Bidima for Herbal Clinic. Doctor, time that's so. Maame restaurant when you did the at a free say a jollof fries no fried rice papa yeah baby back up and a was a day when it chair would drop a bus stop ube who or more so I mean so on in Rome Hotel the dish anymore so the year aberdeen tour party and I say I fro udru ho besi your strong kokra Fred was 0249 030 830 0559 316 896 Maame restaurant to be na what a free wunsam. Having the grade school, Opesa will ban in him dear con kind na this swim and what form to set the young obey could drew where but so me pepe now could they near my asses how Ube who school you are quite a so than chamber so a chadia or the free strobas as he so boa emanini say ya ball and yum tour and then so much jarre and then ya kika hunina or moboa emanini pa dear here the sound when he betcha quite a so than chamber so fra omo 0543 478-099 0556 516-043. Mawasante sam hunhiam. Yaka sante kra sante ne dia hena sante free and a hena asante abedru. Bomodien abodonko pepepa. Mawafidie no enkwasonda Opemsuo radio 104.7. Na eshia madie nyina mark the president wa bra odin sembi sabi etoto ho wo osekrop kwanso na utimi yi anu a achede kakraka. Enti bomodien ne sua wasante yie ma wasante sam hunhiam se de be ya achede yi wonso onsa ebetumi akabi. Maranatha fast food of ake yeah what Maranatha na ajima no body tree say ya spring roll papa the vegetables ope vegetables ope the beans aye and nam bia wo hwie bia wo de membo nam ahodo ne din the wo hwie bia bomodin ne ko Maranatha fast food na of ake mfanya wo spring roll emam ope jollof fried rice se banku ne kotori nkruma kwan of ake be ya ma wa watafre won say ye wo be hu ne wo edum post office internal revenue wa fra of ake was 0244 797 438 0244 797 438 spring roll papa fie de ehwa ne Maranatha fast food okase wanu ya meka ana wanu ya medi wo be spring roll na nyina bibia kan de die bibia bi Dufie asama ye maame de betu ye no se ye frɛ papa na me se ondinai eye ne papa ne se one ne nkoye adwuma bia ajapade a ye maame ka ho asem e bia wo se wo ba ne ba ye wa ye na ade edado papa why dabi entisa entisa wo se wo ba wa ye na ade edado to ne na paafo do me enchefo na chemo wie aha me frɛ no o ka asem foforo o ka sa ade a ne na no Opemsuo 104.7 na ne se so one na akwa afu na awade no so mbetoa so se omontoa so no oba ne kire se ohia ne de demo se obeka se asase no eye abusua asase mesre se yemfa sa akwanya iso se ofi se wo kwa akoya asase bi na ye abusua asase de a ene na hu behia se wo akogye asase foforo a one oba no ebeye na se one oba ne ye afu no ema ne ba na wo beka se asase ye abusua asase ye ti ase na emu ajapade a ya ye ne so no anase oba ne bra a wa bere de mramu no yeyi no totwena enye yi ejise ko ya ma ye tiefo 0596259444 and 0560180880 ufra wada Roma sadia moya ne da no na mama kasa no ho ate Opemsuo yes ma santamai papa udini baby Maame Dufie Man ja papa ye tia wana bagafo anso nyina so baba taru bo amai nia papa bi tell kan che mi enkoi mo ona ye toro bi na redo no asai ai no phone asai ai mami no kwasem tenya wo mami kire mi pa wa bre mo asase no so o ba ma kwa odeda ma no mami na hye nkurai en ko ofisi wa bushi asase o bushi asase da hira mami a hye nkurai ya mo wa kwa konya asase ma ye ampa so aye yi adenti na wo mami mon traffic na mun di mo bre so ade na se ya wo no wanya ajapade no pe o mama me no odi ya wo sa
ayeba said yes mo ye nim bet ma yo so mo mamra mu fuom ne mo betem so ma me timi de ne ya mo gina me de no ba papa no de do no de onim kasa pa onim kasa mo fuom na wo msa mo ko gina me de ma no yo ara no onim kasa sa me da se nye gina ba enti de kan nyina se se wo se obeba omra ne nyina ye nye enhyehyeye a na asundwe de emra aha tititia yeah from Asante my Maame Dufie ofaya ofenso adeja Maame Dufie ma mo ne adwuma da so asa me kan se papa no ye befre na mo ya entonti oba ne babo braba brani pedru ba bi no ni ayi oba no pekte wo mo oba no ni ya ba ma so fi so onti enware bi na ma no so fi so onti enware ya ni tafa ewo mu na se de so ya mama no wanya ma no na asibie emra ne etie so nkote de efere Maame Dufie na men kam ho ye da wase ofaya ofenso adeja jo okasi ye nko ye ni me enti small Asante man ani oba Dufie na tinulo they are so no na so to feel ho on tiase na me aya na de obusa wo ma ya me den se adie no mo nse nye aso ni e to ni e wo ena de num ena so de num na ya na mistake na oba Dufie aya na ya me wo ma me no o mu se ye kan sam no kura won pampata ma no o se ne bla kan yi wa se fa ne o mo sa ko hwe o bla bi na bi no wa je me pa because when the man o me de na ni to so o no o fi it was no ba ko am po de na da pese ni kunshi da famani mi aba no san ko ti bu prophet na we na I want na say na me fie no enye na be man no won pa na o de pe ku na sense oba Dufie mi nse de mo ka mo ye na wonye na bless so aba na ma ni di e na bo kaka etia wo mo ye na mo asu na ba ye mi da so na mi shira chira wan hwa na waka asema yenka no kra ye sojo sofa kwa de twa ehuro na so to de bia na emu ye ayeya Opemsuo ye ba ga ni mo yo father sakroma mami ntio abi ye na ba be wo me na bi so a ya na ha ni dakra se ye de ne de choba na ase ye ya me ma pi du ya sa o no ba na ta da ni choba nse e be na ko ni sa de da na ko de o se na ko de no ma yin si na mo aye ni ndi kai e mo aye kura o aja me ko ko so ka se kan ka na yi ni sa de fi mo a da ni se ba na ya so no ba so de mo ba fo de ne na se kura we se na ya sa mai no ni na ya no na mo ase memma ya de ana be ma no ba bre na ebe japade a o dania ma oba na osugu ne yem yes what santimani keje kopi ye abra tolu ko tuche abra Dufie abra adiechi nye ntia semfufura yichi ya semu papa awari sem no aye besipa nikone ahaba ye tasin doni Opemsuo 104.7 because awari sem de we deniant wanta wan mitimo asembe piem e de sem se adrumu we de mo de susisi kla mutimi e de e kama ni ye enti ye sese mo be shishi di dia be ye no ka mo bom e sanse awade de o mu jaye enye yankomo se ade ya ka bom no eni kwa se obi atitim enti abana me ka do e be jama chefo so ka bi na bibia anya boko e da mase e che ofa yawo ya je ya mi ni o mama kanyina ani atima ambo nya mini pagima yesu ka setia no wo de no ya yidodo adai abraham maka be ma ne kokotre mate so wanu bi so tiasie kra ajuma so ne kokui minji ni se ajuma kwa beti be friend to mapo hwe kokon de eso wa ti bi anjina ajuma to mapo beti be fra hwe isi e pa be sini na bi me kokunu muso papa panyan kwala asem
Yes, my Sante man. Ejata papa. Magistrate one papa. Yengina yankoi. Yo, me that's it. Oh, say man, no jojo, a man, a woman, man, a man, and Coranda Bru. I don't know, so jojo, mommy, oh, Buru, because I didn't know that all the trouble. If you don't get papa. Oh, and never knew on one. Say, one won't tell you. Let's so baby and I can't say one. What's what we kill? Let it to work a face a while, like I say. Into I be. It didn't have pay any. Oh, so I will be say, I say, I saw nobody every day. One I am Bibia. No, and yet, when if I am a bread. Shakwa, I will pass, I will turn on a bonte any fear. I'm a sinner company for me. I can't say what Jim Patatum. Who does he say? Let me share that and push me. Where could secretary say about an old kitchen? Now, Peno. And to a banner or Jaya Waria. Oh, one chef I was out the man. Jomra, Namu your barn chef Amano. That's Ejata so mrana yenje obano echefa eman. Etiefo, I had a brebe ma kwan ma Masem dwumadie no ye de